Yamo akwa babiem Adom TV bedwam health tips na o hwe no na wotwe mu burning sensation na ho nkomo na yedi bra Dr. Dubuaten age adwa e de ye fa sa entity no emu nti ye kan ye koso no ne ade wuhuru ne ntam a na ne wape ho ntam asi na yedi nkomo no bebre ya ba bedru na ya we ye ba behwe e ba oso na yiwani a ho sunsuaso no etesei fasedama endpoint ninti ene yedi sa enkomoe ene so dog ankasa eti adwuma o chiri nti nyi free 5 minutes ye nche na osu tie bi dog ye na se aseda nya me nti paresthesia ya ye ka ho asem eba ye nso ye experience bi ni ya entreat a ehun sunsuaso no etese yo me da se na otwe nyina ye di nkomo afa paresthesia ho na de ye kan nyina nse ya ho hyehye ya de obi ho a wo se me ho hyehye me obi a wo se bibi ni na me ho nam duanim obi a wo se me ho twetwetwe me obu a wo se asa bibi wo me honam duanim obu a wo se me honam duanim keka me obu a wo se bibi ni na me ho ananse me honam yam dududu ananse cheche me obi wo ha wo se asa de me wo asa de light bi kikiki me honam duanim mu ni nyina no eye ade a ye beka ne se paresthesia na wotwe mu nyina no ye di nkomo so afa ho se ye wo no ma de sa de ne ba ye se yade ye fe ne se diabetes arthritis ene lupus etime de ahohyehye yade ye ba obi wo so kra no na eye ne spine problem ene wanya eno so etimi de ba obu ana exercise na wonye obu ana na cholesterol na wosoro eno so etimi kofa ade ye fe ne se paresthesia na ahohyehye yade e ba besoe enipa de sene na ene no de pese edi nkomo efa ho no se menya ahohyehye ni yade ni bi ana se me ho ehyehyehye me bibi wo me ho na mduanim me joint ne me joint ye me ya ana se cheche me ho na me mdududu me kwa se de ye pia matiko no se man twiti a ehun sunsuanso obai ene wo homa me sunsuanso wo ni bi ni se ebetuma a paralyze wo ebetuma mo adwojo wow na mpe mebre no anso bu ana yade bi na de saade ne ba e bi ana ye wo spine ene de saade ne ba eno so no wa hu ne ntem a eno so kra so betuma abubu agu fom so hu obu oso kwa se de ye kan ne bi ana diabetes na de ba wan hwe ya o sugar ne kosoro bebre eno so e wo hu sunsuanso kra eno bo hu se obu ha ye twa da nan ne saa na mani nyina no efiri saa na mani bi eti ehun sunsuanso no ene se etime de bibi efense paralyzation na mmom no oyawo a wo go through no kura no so no e ya nada sunsuanso obo se bedum ne bi na wontimi nya hwe adwuma kura wontimi nko wontimi nna na wontimi hye ne saa wontimi nna na ade ache enti the ordeal another pain ya wo go through the excruciating pains ya wo go through no is enough wow enti ni tofa kura no se ebetima dwodwo wow ebetima bubu agu fom nti obi efense paralyzation ebetima paralyze okra enti eyade a se eba yenhwe adekora ede saa wo hawo no eba beso yen na endpoint to Homeopathic clinic eyade a yetimi tu saa yade wi ase firi okra enti no se oba ye be ye check ahwe adekora ede saa de ne ba so hu say stroke na de ba stroke kura so timi ko fa saa de ne ba enti yade ede saa wo hawo ne ba no ye behwe ne yetimi tu anama endpoint for your number ni nkomo number is 0244 86 70 68 0244 86 70 68 yeda Dr. Dubuaten say ochina sabre ya wada masaka ye ho na ye ntoa burning sensation yi eso be me de pa ohun de timi ekofa ba no se bia uyi wani free ho no mu ade timi eja wo ochina ye be hwe ni treatment ewo endpoint Homeopathic clinic eho echina nkwa hoden wo ho a kan ye ho de ntoa so